When you know what is that, that's not a man of mine. Say, now you didn't tell me. I'm not going to say it. Then I don't want it. I'm also inside. When you try, when you try, I'm not going to yeah, I'm going to find out. Yes. I'm not going to you're looking for second. That's the rest of the time. Abusu amachiachi obi ama yene wakwa aba edi baba Grace TV so bi ze twedi ampo nyanko padom obi aho abusu asabre ho bia ya wa Asante Mampong amani ampon bitedwa ahemfie bitwe amani ampon Silver Stool Palace na yina enim se be America krani e na da sebre so ebusu ya wona na ya Asante Mampong da sebre ekwa se dia Asante Mampong amani etie no abati ye koso na dia ka chire ni se na no matem kunya behwe o yidi shibrantia o sefata obeso da sebre na no akọ agrani tuomu abetina kunya so se Asante Mamponghene na no e na de shibrantie ya na no na eyi no Leslie and cancer osaibu so enu ntine na no aya mamrani amani esefata e de no atina potom ya obehya ase na ocheche mamrani amani esefata bia ama prepare wasi media che Mamponghene na okokotoko face wasi bi e de che kro bia Asante Mamponghene no baba ya Asante Mamponghene enti abedu he de be koso bia e de munchi mo ni mo adisia e be so your resource now, you know, eventually. I never see eventually. Who wants it? As opposed to doctor, supposed to flight activity. The person is in an Timra, they don't from who you are. Man, you must be a Trumka. In fact, they are my hero. The missing apartment. Today, they will have yet an animal, and I'm so like. So I'm going to go for 2. And it has for you to pay you to young Indian. They are the 40 number. But before na Tabunia, Kimakers, and I'm going to attach to you. You will also assign which said it, and put himself. Tima, you are the master the number. Ada kerja mahine. Nama Mamponghene, ada mabu. Sene wa ba be ma twede ese no. No se abra na Mamponghene kwa akura no. Ada uma amani bia e wo bia no. Ye. E ma ni bra Asantenyene e be hwe ne na ni achi e ma no. Oni ni di enkra e mo koy. And I said that you know, you are a pony be a children, no, say a Busiano, a pair, be of fata. I will let me have a far, Mamponghene too. Nanona, Ranima, Edward, you buy my addition in do my desert by Indian Chetna, and I am. A board this year by Budin say or none of person or far Mamponghene to the this year no echo chair 2 for the Juadano or 2 for and send at a Sadia
and I'm say Asimbia Amano na yɛbɛtumi ama akɔ akyire no nti no nananom nyinaa gye no tum mu no na ho aba abɛtɔ sɛ ɛsɛ yɛde ne si abatam nti ɛnnɛ bɛrima ne abusua ne de hyɛbranteɛ no wɔ ha a ɔmo baa sɛ deɛ otumfoɔ ɛseɛ no na ɔmpɛ sɛ ɔmo de ɛyɛ ɔyɔ ne nti na ɔmo ɛwɔ ha no ɛwiɛ Fantuinsia na kwa Maria yena so na betra na ma wada ba mu nso mo ba ya omo ronisa fantuinsia ene ne bo mu ade a omo de gyina so wo na bata busie na ma wada ro ma ena am se Chami yebeji enti no okwa ya na yeso ti wadaroma yeda sarase dase wọ́n na ọwọ́ alisa bẹ́ẹ̀ na kyerẹ́ mọ̀ ọ̀man sẹ́ náà yẹ́ ní kyerẹ́ mọ̀ yìí àmà mi nínú ẹ̀ ṣe àṣẹ yẹ́ ni yá tẹ̀lé àwọn ọmọ wọn mi àmọ́ sọ ní nsà wẹ́ẹ́ ní nípa wẹ́ẹ́ ní nípa náà ní ma aláǹfà sọ̀rọ̀ lẹ́yìn. Yeah, I'm a fan of it. Yes. And I'm going to do that. You're looking for second. That's it. That's what Yeah. So what happened the Bama and I in the hour, so the actually. The shop was a mention that Papa. I'm a Papa, we are trying to come. I'm going to any year, I'm going to a year. The shop said, you say, the baby. Oh, dear, which I am a chair, the baby, which is have the Yakudi Shra, Chatua, Navi, Yura, I should have wanted to say. Yes, sir, I am a na ya hwe na nia aka ye ni bia ya tutu ni nyina ne kwaso amamere kwaso ama bibia ye bia aye kra bebe de de monyam hye aba Asante Pia bema Pia panu yam na wa oko ina ma
My brother, Yeah. Na banki o ṣe o tún tún fún wa ba na o ṣe better o ko better o lu ke bi tún fún wa ba na ti o ja o ṣe so na ti a ṣe tún fún wa a ti ta ba di ya so mo ṣe ana ta better no wa ha Sio. Apija ewa pia na afijasi dumakwa ewa pia adonten jame ba ko de sa na edra trafo afijasi pia na trafo bemanie okwese wachere okweche hene na apa ekontrini kase mo baya ne kase ne sodri ha Ozianti na matse nkunya na we na ekọ akọchia shibrantie ya oba se mahene afi na dankaja mahene sabe ona akọ ya akọchia o mahene foforo ya oba na dankaja we na ya beautiful yeah. Roba no to boanza. Roba no to boanza. Napa Wafa Mampong Wafa Mampong Alma ya mkono tumayo. Ukiafuatana. Na bidie mimi na eba. Mkono tumayo. Ukiafuatana. Yeah.
And I also agree. Then I come from. And I think I say, you man, so very hard. What's the kind of not the good penny no, but anyone now? Anyone now? abusuafo nti sabre nanom mampanyinfo so ɛka ho bi afei na mampɔn manhema ɔno reba ɔbɛkyia ne ba amammerɛ mu nti n'ahema na ɛkyiakyia mpanyinfoɔ ɛne ɔmanhene yɛ a ɔba no abusuanti mpanyinfoɔ ne kan yɛ sɛ kwan no ɛwɔ asɛdeɛ yɛ a ɛbɛwie ɛwɔ yɛ aboboa no amammerɛ ne amanneɛ yɛ sɛ fata nanom ate nkonya ayɛ yɛ a nnɛ dɛ wahyɛ aseɛ de ɔde hyɛ branteɛ ɛyɛ Leslie nkansa ɔsɛ ebu nsu atena patam sɛ wɔkyerɛ mu nyame yɛ adom abɛpɛ ɔbɛkɔ ɔhene anim na afei
yaka bia enso atoa so na wo se na dankaja manhene na betina dwom bi ema bibia akọ so wo bisa akọ asa de tina dankaja manhene betina dwom esansa abakọ ma mpelifo kamya tv ni se na adankaja omo so ya beautiful so asante mampon eye beautiful na se ne omo na ya busua enti be kai kura ebra na se be de dot ye koso na adankaja manhene enso etie dwom bia enya asante to akọ na busua o manhene ya wo ba de brand ya nei o ba be di manhene leslie kanso se bonsu the attendant a senior software architect now for Asante geospatial system strategies yeah 1 year adwumadi wa kwantu ma che yie pa ti ba se yemfa abefo nioma nye bibi afei se yemfa yensanye bibi na fa mpuntum da akwada no mu yie pa ya ko Europe ni Africa ha ye ya adwumadi so ko ano hye no ma suase eco school of Prempe College ye wo Kumasi afei okoto aso Kwame Nkrumah suapomu also geomatic engineering and so ye ya obo homodi rumpa enye asabeto ha ana for to aso a ejumadi awodo ya sabia no kasa impo osum product and service group manager Ghana GAFAG ya wo Germany ano ehun se maka no na akwa kontu wasan nyemo bebre enso ede aboa na enam se wadi jumadi bebre fa school mu adisua mu ene adwumaye mu ntino owo enipa emusua hunu se eni nipa etu anamo onye musua hunu bebre ye betimi aboa ama mampo akunya nyame ya do obafuri obetimi nipa ni na atena yie aboa ama mpuntu aba na mankabo mu enso aba asante mampoma mu enti ba na brofo kasa asante kasa na afi german kasa ni na wote pa ya botanse adehye busua no emu na ofiri enti be gina sebo ina so ni ama na oba eti mpanya se nyame se ono anka na ho na oma na hini enye jojo oma bibia nkosoma no asomdie kwa so di de kwapna usumida se se o jibre ehwe mi free asante mampom amani ampon silver steel palace will be trading enterprise will come say south central junction that's almost the sanso and a better great financial services almost so that's almost the prepare you be share yamin count macro bye your perfume near my libu ye homa ye ho yesha na ne ya nije wo mu ne say perfumes na egu show ha no sa wo ba ne woni je hu bia ye ho tester na wo ye showcase so wa he shum ye bia no binti ai ye ka tester na e chere say nya sale na aba beto no unim de we a etie na aha package announcement ba wo hwe ti we amber glue we wo ho ti wo hwe be filia hwe ya ma unia na wo hwe na se woni je ho a na wafa ti ye niema ne de